ne wa ho ode so de yen kwan che ene wa boy ho ban de akochinchina be dru fidue mu a don hwe mu ye bompa ye gya ye dwumadi ye bedi nyina shonsa onkokoro se ye bibi ne ye wusi nche enye ye wo beka ye ho ne be siesie na sa ade nyina awie peya ye de waseda wa ye yi onkanfo ama wawrade ye kasa wona waye ye na wase wadoma ensa danenti amen Amen. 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 And that day ya she Christo dini animunyam. Amen. Amen. Yenhwe and ye pese ye gina topic bi so na ye de bompae. And obi o follow ye bia no. And that divine hour we tama ye bompae ankasa. Hallelujah. Amen. Ebrana duro no Nyankopon ma hia de ye hiam paye. Amen. Amen. Ye hiam paye. Me pese ye kenka sam kakre bi wo 1 Peter chapter 5 verse 8 won ye kan sam bi wo 1 Peter. Ebacho ye kenkan Erade asem e wo Petro mo edikan. Si enum yemu watwene ba no. It just na kenkan say munsi ohwefo no kwan. Wo si ye nsi wan kwan. Ohwefo no. Nsohwefo Ne kwan. Ekwan obi a ohwe oso nipa ye dey ehwe obi a opese oma nipa wonso obi a ye beka se enada onso obi a obedada wa na wode wo kode problem. Praise God. Hallelujah. And the Bible say yensi obi a opese oso ye hwe na wode ye ko problem no yensi ne kwan na mi busa se ye didi ne si ne kwan. Hallelujah. Amen. Satan ye dem paibo na ye den Esi ne kwan. Eniema mi ensa we free wo nyame asemu a entimi nyeye. Amen. Amen. Hallelujah. Ya da nyame asebiem. Wotie yesi yensi ne kwan na kwan ben na ye befa so a ye besi ohwehwefo no ekwan. Hallelujah. Amen. Hwe enema miensa ekristofo ene yato ayedai atwene. Ene yato mpaibo atwene. Fasting yato atwene. By Israel for akudie nyina na ye mpaibo. Ebra Christian for befa Onyankopon adaka de kosi bosom da agon no. E de na omoye. Omo bompai. Oma nko tena ba bi se. Omo bompai wi. Na eya na amafo busa se sofo akwankire eye adwuma na. Akwankire gusu ye adwuma. Na tie bibia wo osankafo se. Bibia wo de yen. E wo ne mre. Wonim bra akwankire ba. Empaye mu no na Erade de dalesen ba. Ye dalesen na ye fa na say akwankire. Praise God. Hallelujah. Wasi munsi oshoshofo no ekwan. Kan amamidi. E watwe no. Mu ani na ho. One, tie we ye Kristo ni bia the first thing say ma wani nya dai. E na ho. E na wo bia wani na ho bia no. Unya problem. Yes. Wo usi wa abraba wo yabaya wasi so wani na ho pe obi be say wo life. Yes. Wani na ho pe obi be daadaw. Anyinse wo ma wabrabo e ko school wo be say. Praise God. Hallelujah. Eti wonyame ka kire nse mumma monni nya dai na ho Nyankopon ma mutie mi e wo Sompa TV e de Sompa radio. Hallelujah. Amen. And then me ka kire wo se ma wonni nya dai na ho to asomam di Mo mani na ho. Mo wan e we ye dai ampa ye se nipa ba hwen de bia betre se ma wonni ada wo se wo hwe bibi da ena Kristofo ntimi nwan anade ntimi nwan mompae otsema bia wo be fa na wo ntimi nwan ma wo bia no o mankofo oyufo be wia wo de ewia no yema eti Bible say mpenda na wani hia obi oda bebrebe no
wodi hia obi a woda bebrebe no boronsam ɛfa wade edi kosie kasa amen aha to asomam die monwan aha efisɛ aha motamfo bonsam hwan motamfo bonsam motamfo no hwan bonsam enti sɛ obi tai ne nua na minim baabi ofiri wo ni motamfo wotamfo ne de ɔmpɛ sɛ wobɛhunu awurade ni monyam Jesus wotamfo ne de wɔsɛ wadwuma ɛwɔ sunsumu wotamfo a wɔkɔkɔgye aduro ade bɛgu wadwuma no sɛ wadwuma no nyɛ dɛn ɛnsɛn no wɔno ne w'animis hallelujah amen eti honhom no hwɛ nipadua yɛnta nipadua o yɛta honhom koro a ɛti nipa mu a wɔde sɔre yɛ dɛn etia wo wɔsɛ mɔnuai na motamfo aborɔnsam no ɔyɛ dɛn ɔnam sɛ gyata wɔnam sɛ gyata wɔsɛ gyata wɔne deɛ ɔno nkoa ne aboa a obi adi aduane no ɔno nkoa ɔni aduane obi na ɔkye ne weɛ kasa amen wɔkye obi awe obi nkwa no na ɔno afa eti ɛnnɛ sɛ wɔanwɛ ammɔ mpayɛ antena se a wɔtamfo no a wɔpɛ sɛ wɔsɛ w'adwuma no wɔnam sɛ gyata na gyata wɔ bubɔ mu a na aboa bi ɛpɛ baabi ayɛ dɛn ɛde ne ho afa hallelujah ɛto ɔsɛ mɔnyan na mɔnya dɛ ɛtoa so ɔsɛ monwan ɛfiri sɛ motamfo bonsam no ɔnam sɛ gyata ɔbobom hwehwɛ deɛ ɔbɛnya no amene no wɔbobom ahwehwɛ deɛ wɔbɛnya no na wɔamene no ɔnka amen ɔbobom o ɛnam ɔmeyɛhwɛ borɔnsam bobom awie nipa ɛti wɔn sɛ yɛbrɛ so nipa wua na ewuo yɛbrɛ so nipa kɔ a na yɛ dɛn ɛkɔ adentira ɔtamfo aborɔsam na ɛyɛ a wohwɛ animal kingdom na hɔn sɛ ɛmoa bebree gu baabi ɛmoa bi soso ɛsoso sin gyata ne bebree o ba gyata baako pɛ wura ɔpɛ obi nsuo bɔ sɛ obi adi amirika obi adwane apa ne kra nkwa ɛna na dwe mi pɛ sɛ nyankopɔn ba bi a wɔtie mi anadwe no ɛna wotamfo aborɔsam watoa wo ɛna dwane gye wɔ kra ɛnkwa anyɛ sɛ a ɔbɛbu bɔɔdɔ mpam anyɛ sɛ a ɔbɛhwɛ wo nam hallelujah ɛnɛ yɛatera hɔ yɛde mpaebɔ di agorɔ saa na borɔnsam kum nipa yɛ dɛn ɛtu gu anadwe saa berɛ obi wɔ hospital a anadwe yɛbɛfa ne kra yɛ dɛn akɔ yɛwɔ spirit bi adameka no ha mesi yɛwɔ honhom bi yɛfrɛ deɛ yareɛ bɔfoɔ wote aseɛ ɔno na wɔde yareɛ no ɛbɛwura mu wie a wɔwie a ɔno awie no adwuma na wakɔtɔn ho ayɛ dɛn wɔde wakɔma owuo bɔfoɔ na owuo bɔfoɔ nso aba bɛfa wo kra no yɛ dɛn ɛde kɔ eti sɛ woyɛ obi a wonyɛ kristoni a wontimi mmɔ mpaeɛ a saa nkɔfoɔ no bɛfa wo kra abra wo brɛ nyɛ dɛn ɛnsoyɛ wo sɛ gyata ehu aboa bi a otimi te ne we abra aboa ne brɛ ɛnsoyɛ ɔno deɛ ɔsi wɔn ni aduane na emom nam nko ano bɛyɛ dɛn ɔbɛwie ɛna ɔno nso etwa sɛ odidie eti mɛma obi a wotie ma n'adwo sɛ etwa sɛ borɔnsam ɔyɛ adwuma kasa amen eti wɔyɛ adwuma no deɛ ɛwɔ kwan sɛ ɔyɛ adwuma no deɛ ɛnneɛ sɛ wo ama ɔwɔ ban deɛ a ɛnneɛ wo wɔbɛfa wo awe ɔbɛfa sɛ gyata timi kɔfa nam hwɛ deɛ a ɛnneɛ wo nso ɔbɛtumi afa wo nam ayɛ dɛn awe na at the only tie nyame dɛm a sɛ wɔse yɛnwɛn ne yɛmmɔ mpaeɛ na yɛbɛtumi asi wɔtamfo aborɔnsam no yɛ dɛn ɛkwan ɔnka amen ɛkyerɛ nyamboa hei adeɛ awurade bɛyɛ no kyerɛ nyamboa no anwummerɛ mahiti na meteɛ o yɛwie yɛbɔbɔ mpaeɛ wɔ ho awurade ka kyerɛ mawie berɛ a mebɔ mpaeɛ sɛ ɛnɛ ɔbɛma nkɔfoɔ bi anya yaresa wɔ tv so halleluya ɛnɛ onyame obi yɛakyekyere no wote aseɛ wobi tamfo aborɔnsam no abɔbɔ ne dompem aka yɛkra bi ne wawu but awurade bɛnam divine hour yi so agye wɔ bi halleluya na me sɛ mpaebɔ true prayers no melakesi bɛsi true prayers no obi bɛnya ne nsɛnkyerɛne obi yɛato adu atia w'adwuma yɛsɛ w'adwuma yɛsɛ wo nsa no adwuma yɛsɛ w'awareɛ yɛsɛ w'akwantuo yɛsɛ w'abrabɔ yɛde woato nsa nom ɛnɛ awurade bɛgye w'afiri saa nsɛm halleluya wɔse yɛnwɛ ne yɛmmɔ mpaeɛ ɛnɛ wonem sɛ ghana 80s from 90s ba no ɛbɛ 2000 wo sɛ na kristofoɔ bɔ mpaeɛ paa I remember sɛ ne yɛta organise yɛ hɔ cultural center
na yesia obosi ya announcement Christopher nyina emra meka 2000 kura no man panyin ko fo mo pe kunwa no wo se na yesia bobompa ya nsori hwede ne nyame ani mo nyame ye dai edadi enne manso abetena yemu enna bronsam de division abeto yentam ete ampapamu abeto yentam te bronsam anya kwan ene wasesa wɔhwe yɛ kasa amen ɛnɛ dɛn meto me nsa frɛ obi biara sɛ nwummerɛ anasɛ ɔkyerɛ nyambo a yɛto yɛ nsa frɛ sɛ ɔbɛba ama yɛsia ne yɛbɔ mpaeɛ a ɛne ahobɔne a ɔdi wo soɔ no awurade bɛfa yɛ so agye wo halleluya ɔnka amen ɔse toa so ma metie ne yɛmmɔ mpae ɛnkoro no ɔsɛ ɔno na momfa gyidie wɔse ɛno na one the first thing sɛ nya gyidie obi wɔbɔ mpaeɛ a ɔne gyidie wɔsi gyidie ni adeɛ yɛ ne da so ahotɔsoɔ ɛne nneɛma a yɛn nsa nkan ho adansedeɛ eti sɛ wowɔ gyidie sɛ me eyi aba this time no me yɛ nkunimdifo a awurade bɛ mu wɔ yɛ nkunimdifo eyi aba this time me nso mɛtumi atu kwan eyi aba this time mɛware ɛnna obi tie mu wɔ fie ebia na abrabɔ mu efie aware do hɔ fatu tiri mu sɛ wodi obetumi yaware hallelujah nanu me kan sɛm bi me se yɛfunu a wofiri mu baayɛ no untimi sesa yɛfunu no hallelujah sɛ wo maame wɔyɛ bɔdam ne kura na ɔyɛ president a untimi nka nkyerɛ sɛ maame na wabɔdam ne ɔne na ɛyɛ dɛn ɛwo hɔ woyɛ deɛ sɛ yɛfunu na wo na mmom wabrabɔ deɛ wobɛtumi asesa no ɔyɛfunu afiri mu bae deɛ ɔntimi sesa no na mmom wabrabɔ deɛ wobɛtumi ayɛ dɛn asesa no nti ɛnnɛ dɛn wɔbi bɛsesa nabrabɔ ɛma wɔwuo no a wɔfie ɔnka sɛ yɛfia deɛ wonya 50 years a ne wawu wodeɛ wonwu da ɛfiri sɛ woyɛ nyame ba ɛnti awurade ka asɛm bi wɔ se ɛmfa wo nsa dɛdɛn ɛnka deɛ mema awurade masera no ɔnyame ba bi a ɔteɛ ma nwummerɛ yi sɛ wobɛtie apostol ɛsɛkyɛpɔ no bi ne sɛndɛ de nkɔnnua bi da so na woanya gyidiɛ ma awurade a na ɔtie awurade asɛm a wonyame nam ne tumi na hoɔde so wɔbɛgye wɔ firi wɔamane mu hallelujah praise God hallelujah to aso kitoa bi ne yɛmi ɛtam na ka kitoa bi ɛnkoro no ɔsɛ ɔno na momfa gyidie ɛnyina hɔ pintin ɔse yɛmfa gyidie ne yɛnyina hɔ deɛ pintin ka pintin no ma metie yɛmfa gyidie ɛnyina hɔ pintin hallelujah amen praise God hallelujah and then wabra deɛ nabɛma buo no and then awurade sɛ menka kyɛ sɛ gyina hɔ pintin amen hallelujah amen woka Exodus 14:13 a wɔse na Israelfoɔ du baabi na ɔmunim sɛ fɛla aku ɔm awie ɛna awurade ka kyerɛ Moses sɛ ka kyerɛ ɔman ne sɛ ɔmo nyina pintin na ɔmo nhwɛ me ma awurade me nkwagye a mede bɛgye mu sesei na Filistiafoɔ a mohu ɔndɛ no ɔkyena sɛ sɛ mohu wɔ biom wɔse na monyɛ kom na mɛwurade mɛko ama mo ɛnɛ yɛ kɔm na awurade sɛ ɔbɛko ama wo wo a woyareɛ yɛ kɔ no ayare sɛ ba divine hour yi mu no awurade nam so de wayare sɛ brɛ mese divine hour yi mu no awurade de ɔmɛla akɛsɛ brɛ ebia yɛagye w'adwuma ɔtamfo abonsa no abɔ w'adwuma no mu wamene adwuma no wo sɛ ɔsɔfo obi kɔ kwan so wakɔ kwan so akye ɛnso na abrabɔ nsi ne yie da wonim alkorɔ wɔde adwuma no ba no nyinaa ne yɛayɛ biribi atia no awurade bɛsane sɛ nnipa korɔ no na ne wagye w'adwuma kɛseɛ no ayɛ dɛn adeɛ ma na wo nso womfa hia ɛnkɔ wuo mu da wote akasa amen toa so ketewa bɛnamta na aso momfa gyidie ɛnyina wɔ pintin nsi ne kwan ɛfiri sɛ monim sɛ amanehunu no na wɔde ato mu nuanom a wɔ wiase soɔ wotie ɔborɔnsam de amanehunu eti ɛnna mo mbɛhwɛ nipa ni ahotɔ aha na mede masɛm ne sie ɛnna nipa ɔde amanehunu ɛna ato nipa so ɛnna mo mbɛhwɛ nipa ɛnna yade ahodoɔ yade yɛ nkɔkɔrafoɔ ɛnna yɛ mmeranteɛ nkora the age of 10 years ne saa yareɛ no ayɛ no adentira wɔtamfo aborɔnsa no wɔbubom te sɛ gyata na wɔpɛ obi a wayɛ mmerɛ no wamene no ɛnɛ wo a yɛamene wɔ no Jesus Bible ka sɛ wɔ se wamene adododo wɔ na wɔbɛfe nso ayɛ dɛn aba wamene w'adwuma na mpaebɔ no wɔbɛfe aba wamene w'akwantuo mpaebɔ no wɔbɛfe aba wamene wo deɛ wayaresa but mpaebɔ mu wɔbɛfe aba wonka sɛ amen praise God hallelujah wotia sɛ wamemmere nneɛma wamemmere bebree ɛnɛ yɛbɔbɔ mpae mo wɔ ha ɛnɛ obi a wɔtie me wɔ divine hour yi mu no sɛ wowɔ America wowɔ Europe yi fa over the world baabi a wotie me Ghana
Africa countries baby wutie me bia na wutie apostle Acheampong no and the true prayers no Erade de omela kese be den amen Amen. hallelujah Amen. Messi wonder from amu worry na juma Erade ye Jesus Christo worry Messi wonder from amu worry na juma Erade ye Jesus Christo worry Messi wonder from amu worry na juma Erade ye So Christo, hurry, Messi wana mojemo, hurry, yana juma, hurry, So Christo, hurry, Messi wana mojemo, hurry, hurry, hey, korabasandere maya. Hurry, they say one more demo. Hurry, hurry, oh Christo, hurry. She was the one more demo, and what the yana one juma. Nano ya say Shadrach, Mizak, Abadina go to Nukoto Jafunum. Nana Tamfunum say, a Jadabassion. Nanso nsada ye wo Abraham nyamibia Jesus. What did my Israel 19 fie ebebre wa ma mo nan bibia anka on na say nyamiti wo jenimo twe won na what the air condition what the nsuo go jenimo dum no hallelujah Amen. The Bible say what je won no wo hene ne ka say yehu nyame a wobetimi age sankofo say and then ye bobon pae Jesus. ya catch Erade anwumrai and a dream tonight divine hour ibo ya catch Erade say womba obi biara ya chechire no Jesus. obi biara ya de wa ha to no so Yes, Lord. and a dream ya bon pae Jesus. won nyame nam ne to me no so Jesus. and then ho de so Yes, Lord. won nyan sanchira ne Jesus. o ma wo je Yes, Lord. amra Jesus. na wo yesu de ba Yes. ya ma pa Oh, Yesu Kristo. ya da babori ya da baba And then you Yanda Rababu Rabba, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababu Rabba, Yanda Rababa, Yanda Rababu Rababa, Yanda Rababu, Yanda Rababu, Yanda Rababa, Korababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababu Rababa, Yanda Rababu Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababu Rabba, Yanda Rababu Rabba, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yesu Kristo ni mo. Yanda Rababu Rababa, Shanda Rababua, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababu Rababa, Yanda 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 Rababa, Oh Rababa, Hey Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Oh Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Hey Kababa, Yanda Rababa, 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 Horaba, Horaba, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Sakabaya Bura, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, Yanda Rababa, in the name of Jesus Christ. Your bumpire tonight. You the rock of my ganem. Jesus. Hospital BRM. Yes. Yes, send you to me tonight. Barbara said, I didn't form payba. A more dino. A year and sanctuary. A year near my baby. And there will be a hospital. Will be our dower. Will be our year.
And then Radim fight divine hour is so. Jesus. And the healing will be. Jesus. I had a sign of the Madia. Jesus. Yeah, phobia to Alubian. Yes. And then yes, Sanana. And then yes, Sanana. My God, I'm Muna. Baby, yeah. Yes, to the Yamapai. Yamapai. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Sanada Babu Rababa. Yalada Babu Rababa. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Babu Rababa. Yalada Baba. Hora Baba. Hora Baba. Hora Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Hora Baba. Hora Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Hora Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Hora Baba. Hora Baba. Hora Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Hora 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 Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Hora Baba. Yalada. Hora Baba. Hora Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. Yalada Baba. In the name of Jesus. Sami bia manua. Nami bo. Already ma. Also. Oh now ne. Yeah. Already sami bia. Oh nami bo. Already ma. Oh now ne. Sami bia manua. Nami bo. Oh maja. Oh so now ne. Yeah. Oh Sami bia. Hey. Everybody hear the dream and dream. Baby, I won't be able to hear you. Listen, the TV now. Success, I won't bump by it. When you make my such a oh, Rabba said the Baba. Major. Oh, no. Oh, Sabi Bia. Hallelujah. Was this a be man on me bompire? Jesus. Ye young copon. Yes. Only the Nimdia, and then your bompire nadi. Jesus. Me person will be a word TA. Yes. Our radio will be a word TA. Our TV station song. Yes. So we will Europe, America, Asia, I am far over the web. And then the person to yes. Empire, your boy. Jesus. And then the person can now. Yes. Hallelujah. Amen. Your bompire. Yes. Your bompire, oh my Ghana. Yes. So soon, Suma Abakata, or my so. Am I ye be behind a day in ye? And I'm a Ramrate Brebre. And then your bompire catch a rather say. A rather tin and someone just century. Yes. One man and one yam day. And that day, it was years to kiss on the Yaman pie and your for a mile. And 5 7 and a day, your bompire. Or mine, yeah. And the Yasuya toy. Or mano. Yeah. And the Yawotoya. Sabara Baba. Yodoro Baba. Yadara Babura. Yadara Babura. Yadara Baba. Yadara Babura. Ora Baba. Ora Baba. Yadara Baba. Yadara Babura. Yadara Babura. Yadara Baba. Yadara Baba. Yadara Baba. Yadara Baba. Lora Baba Rababua. Yadara Babura. Ora Baba. Yadara Babura.
In the name of Jesus Christ. Order for your bumper, hallelujah. Amen. Your bumper, ye ama on my money penina. And will be better would tea and cut. I will yourself for the nina. Yet will be better. A cry quote radianum. Hallelujah. Amen. Oh, hapa. Yes. Me person one libre. Yes. Sa divine away. Me person rather fire so nyankopo ma ayira. Yes. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Your bumpire say, Sha obi biara seta agina dwuma. Obi biara seta de yare ato no so. Yes. Obi biara o pek so wo tu kwan. Nanso wa ya enye de enye yi. Hallelujah. Amen. And then your bumpire me nyame magina. Yes. Sadadu obi yare a. Ewade sa de yare. Amen. Ye mie from land to ono. No obi fresh nyame ma. Nyame nkofo. And I'm on pipe when I'm healing. Amen. Hallelujah. Amen. Your bumpire, you didn't have many several Jesus. A radiant century. One hour, one day, and another to faith. Will be piano and your master on a level. A radiant Yamajama. Oh, yes, Yamapire, Yamapire, Rababa, Yanababa, Yonoraba, Rababa, Yonoraba, Yanababa, Yanaraba, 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 in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Me who send Bible na dru baby. Yes. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Was it what time for Bronsano? O bum se jata. Na ope obi a waye mre. Na wa mre no. Hallelujah. Amen. He wouldn't buy able. She said, I didn't for titru asofo. And that asofo ye fed up. And that asofo ye mre. Because of say and now what chire. And in the ama bawon. It and that ama asofo a tofom. Ye catch it what they say. And then they running kanema. Amen. Praise God. Hallelujah. Obi nim say asofo we here. We tell you. Say you ni wo man ni mu a. Wunim ni ama besi. Hallelujah. Amen. And then your vampire ye di nyame ma obi a waye mre. Jesus. Ewrade ma ne den. Amen. Obi na ni da so asano. Jesus. Ewrade ma na di da so foforo. Amen. Obi na dwere ye ne se. Ba bia do ni na niam ntimi nya yie no. Jesus. Ewrade encourage no. Amen. Ewrade ma na di da so. Amen. Ewrade mi akwa ma nyame ma. Nyame asofo. Ewrade nya sanjira ne. Enya wawade. Ema wa. Ewo yesu ne ya ma pai. Ya ma pai. Ya ma pai. Di olobo pai ba. De ya na na ba. Sandore na na ba bo ra ba ba. Oh, Jesus. Yadada babura baba. Yadada babura. Yadada baba. Yadada babura baba. Yadada babura. Yadada babura baba. Yadada babura.
Yadada Babua, Yadada Babua, Yadada Baba, Sandara Baba, Yadada Babura, Kura Baba, Yadada Baba, Kura Baba, Yadada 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 Baba, Kura Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Ora Baba, Ora Baba, Ora Baba, Ora Baba, Ora Baba, Ora Baba, Yadada Baba, Ora Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Ora Baba, Ora Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Yadada Baba, Ora Baba, Baba, Yadada Baba, in the name of Jesus Christ. Obeba kwasa asafo ben what yanking. Hallelujah. Amen. And the word prayer ministry. Hallelujah. Amen. The word prayer ministry. Osofo me percent. Odi your number etuga. Kasa amen. Amen. Ebia obi tie radio so. Na otekem. Obesi osinka mi nya wo number. The wo hwe your TV die. One the number ni go. TV no so to aye de obey. Obehu. Hallelujah. Amen. Na mom die won sie no obey de no nye number. Ebia opese sere nyambo a. Oba tech ni e bobom paye. Hallelujah. Amen. Na ekyere nyambo a ensankyere ni awanwade. And the radinam ni tumi ni na hoɔden so a ɔbɛyɛ. Amen. Kasa amen. Amen. Ɛwie ebrem nkɔfoɔ nim sɛ nyame tumi asa. Me mo wate ɛsɛ sɛ nyame tumi ntwam. Amen. Ɛyɛ nkɔfoɔ bi ni nam baabi sɛ yɛkɔpɛ mo afiri baabi. Ah, na sɛ nyame antimi ama hɔ a, wɔn na bɛtumi aboa bi. Dabi. Hallelujah. Amen. Hɛ, maame tumi wɔ se ma ahoɔden ni ho. Wote aseɛ. Yes. Ya ahoɔden no han. Erade. Oh. Ya ahoɔden no han. Ya ahoɔden ni awurade. Hallelujah. Amen. Hey. Kanderebo sendereba. Ya word in your rade, ya word in your rade. And you bring me Oh, already. Baba. Jesus. Oh, Yamaneba. Or some for what did that was. Wow, Baba Buo. Messi, one word in the yes, one word in the Jesus. And I do make come for yes, Mama. And then there's so much of fear. And then they will make your yes, and over Genoa. And never ye. And more being that. Yes, Sutomino. And Musuya Juma. Sandara Baburia. Sandoria Daraba. Jesus Christ. Also for me per se, young word in the wine. And you're ready. Young word in the wine. And you're ready. Young word in Jesus. Yes. Memqua a wording. And you're ready. Hallelujah. Amen. Also for number to Jamia. About your number 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844 917 917 0534 0534 59 59 11 11 66 66 0534 0534 59 59 11 11 66 66 050 050 178 178 11 11 50 50 050 050 178 178 11 11 50 50 Sound number way. A channel was offered for the Bessia. a channel me adma yeshia e wo tech tech botanical gardens timpacho udru tech police station no afa number no wa frey yin udu tech police station me pacho frey yin your number is 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844 917 917 0534 0534 59 59 11 11 66 66 a channel yeshia e wo tech botanical gardens to do tech police station no money aboboso no wa frey 0244 0244 844 844 917 917 0534 0534 59 59 11 11 66 66 What would the number to you? Hallelujah. Amen. Extend why aim for the everybody here or more. omo adwuma sama ye basa And I am for. omo hia aware Ah, omo hia ba Omo here back. omo pe adwuma Omo Pedjuma.
Omo person mo nyame ebo mponi mpu. And the one that was yare. Hallelujah. Amen. Now, one and never AC war last week. Hallelujah. Amen. Now, me to me, ye dreamer. Yes, sir, nobody had yet to jano. Ye ria, fresa no mano. Yes. Ye no bedim komobia. The lesson. Your number 0244 0244 844 844 917. 917. Omo Europe. Omo America, Asia. Opasa ofra. Sa number na ye WhatsApp. Hallelujah. Amen. Well, we bet me a phrase sa number so. Na me an bet you call no. Yes. Hallelujah. Amen. Na otsna onyame de yen kwa acheya. Jesus. Onyame be ye ni nyame. Amen. Na yen so ye na difo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eti me so obi a wotie me say. Sa program we osofo. Nyame be bia mfa no hunye den. And you. Ensem afa ni yasase. Yes. Divine hour. Hallelujah. Amen. Me see divine hour. Yawa de biara eba another 10 to 11. Yes, Robesia Apostle Alex Acheampong. Ya me that the word prayer ministry no. Me name a software. Ye ne yo wa say ye bonam paibo so ajinyankopon ma wa ye dey. Wa yira kasa amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Na also for program we on. After the asase. And the TV super. Any radio super. Ya kan mi enu nyina ye dey. Abom. Enye kaketu o. Yes, Nyankopon ma say. Sa program we say ye betimi atena so. Ama program na aye nkunimdifo anam so ma nyame ma enya woje a. Amanfo be sponsor yibi. Emma and no one say Bronsama ma asofofo enwa ye nipa ehi because of a few people binti. Kasa amen. Amen. And obia say obia trim say asofo abanyina aya akoronfo. Ente sa. Elasa kasa wono nkwa ne nyabidifo aka no. Everybody say nkasa me wadifo bro 7,000 e wasaso. Nye nipa nyina na abodam. Hallelujah. Amen. And you obia na say eti ende ama womanya ya wama asofo eti obi koyi sika kura na yaso de kwama asofo di ye koyi se entesa odofo ene enye nyame asofo bi no so anke bi mo so nte ase. Yes. Ewrade na wo mo so age nkofo bi braba sponsor program bi braba boa me number ne mi nyina no eye mobile money wo betimi aye dey asende bi so betimi afre papa ya siamia yanso ye babu ase ya onyame ebenam ne tumi so ne na hoode so aye dey asira. Amen. Kasa amen. Amen. Me number is 0244 0244 844 844 917. 917. Sa number no eno ye WhatsApp a obi a wa abrochire bia betimi afre afa sa number so hwe me bompa ye amanyankopon ba bi. Hallelujah. Amen. Ebia ba bia wo bia wo te ye nka bia no me pese yare bi da wo so afon sa to ba bia yare no. Jesus. Edru ba bia e healing time. Jesus. Hallelujah. Amen. Me see ba bia ya dro na ye dey. Healing time. Healing time kasa amen. Amen. Eye healing time. Me so be bompa ye onyame nam to bi na hoode so. And there's so many me asanso kura sabi kura. Jesus. And now we are here me say who hospital we are here want to yaresa. Amen. And then we yesu Kristo demo. Amen. And then we bompa ye we yesu no. Jesus. Then man no baby a what ye me. Yare biara. Jesus. E tu sa woni pedue no. And then we yesu demo. Amen. Come on me do me yare no. Amen. Me do me yare no. Amen. Jiwa yaresa. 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 Amen. Wo wo sunso. Jesus. Wo wo sunso. Jesus. Yare sunso. Jesus. And then we do that say. Jesus. E wo yesu no. Amen. Be here. Amen. In the name of Jesus. Amen. Gloria la Spirit. Jesus Christ. Yes. Ayaresa to me na yadwuma. Jesus. Jiwa yaresa. Amen. Me to yaresa no from Amen. Come on, take it. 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 Amen. Sandara Baboriana. Already better was it. Jesus. So what did them? Ewo Yesu dimo. Amen. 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 Oba yin me pese ye bie from land to. Ye wonya me bia ese ye bompa ye mo mo de. Jesus. Hallelujah. Amen. Baby a wo bia meso ya yankasa number ne de. Foto ye free studio ha. No wa free. Say ye the studio number ne ba be dey. E be tuja. Obi a wo be free ya fa TV ne so bia no. Meso amen no. Hallelujah. Amen. And entie ayi no so mfa TV ni mo. E ba sa wunya ye. Hallelujah. Amen. Oba ye pese obi la no ye dey. Etum di mai. Atum mai.
hallelujah. Amen. Me person be allowed to obi omo hwe wa brochen na obi e eji. Amen. Amen. Okay. Your beer phone lines now to 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. I'm for your first caller. Hello. Hello, Papa. Me patch your floor so ka se free fa. Yes, I'm going to make a free call. Me patch you into you. Me patch your sister Yarepa. Yes, I'm going to pay money. Na e fara ene ya. Now, see, I'm not a papa na come on and you should do. Okay, me bon pa man sensuo won che ya sensuo fa pete no sisi ai. Onyame hili no wate. Sensuo sisi ai wo Yesu di mo. Me senya me tumi ma no yare e biara. Emfiri ni pedua so nko. E wo Yesu ki so di mo. E wo Yesu ki so di mo. Be here in the name of Jesus. Come on, oh yes, me who senya me tumi. How about come on. Come on, be in the name of Jesus. Come on, Landori and Arabasinde Rebori and Arai. Thank you, Holy Spirit. Everybody made our sister Wajino. And we used to dimity. Amen. Many of us change about Fanisia Wati. I will take a fan number on 0244 844 917. Fan number no. Okay. Okay. Hello. Hello. Me patch your floor so ka se free fa. Me patch you into you. Me patch the song of my money. Then I'm going to Ose ona made na dauti. Ententa enye kura enye obi antenta ta chechero yare empa so da. O ti ase. And I promise to fail and niema bebre bibia o ko ba bia. Ese yema confusion ye dey. Esi ho. Me bon pa ba chere nyam wa bra wate. Ya wo tek fire number no. Ya re tu da chere nyam bra. Me bon pa me hwe something ta won no free mo. Ho ma to wa ma. And I'm do me wa Yesu there. Come out. In the name of Jesus. Amen. Amen. Okay. Hello. Hello. Good evening. Evening, your floor so ka se free fa. Me patch you into you. Onam nyina yo ya. Onam oye fa na ya. Onam nyina me di no Yesu mo jane ba. E mo jane hwie go cover no. And come out. And come out. And name out. In the name of Jesus. Come on. Tiwa ya so Yesu dim. Amen. Amen. Onyo de chere nyam bo abrawate. And tell fie di agro. And they di agro di esa na ye wu sa. Buru samu kuye. Hello. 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 Me patch your floor so ka se free fa. Me ka se akra. Me patch you into you. Me patch and you may and say bon pa me share me sabuye. And I make it today and you may know me I starting pa bonum say radin to me. Who said you think baby I am yano. Place number from wow. There's an number for more. na me tina me di say. Na me best time ya we I dey bet na me want. Amen. Mini aba akra wa fine fa. Akra. Me wa masa my Sunday me ya sori bra masa ma why. Sunday bras amasa me bon pa ma. Onyame ens koso nsaw yare. Gidi a wonya ye no. Everybody nya gidi so ma wa ayare sam piema. E wo yeso de wa. Amen. Amen. Na me sure also ubetimi afre so for number is 0244 0244 844 844 917 ubetimi afre so for number is here obi so for back no be kasa ma me nko me call away so hello. Hi. Me patch your floor so ka se friend fa. Patch your friend. Every time you get free swing. Me patch you into you. Patch your pastor for all more my mommy na yanko for be na into kwa. O person to kwan. Patch I. E trend am ma me wo wate. Patch you. What you say akwantu e yamfa so onyame na ma Isaac tu kwan. O ma Jacob tu kwan wate. Eti obi obakasa akwantu onya bia oboa wate. Bra wodi ewo ma awrade de be mo obafa yeso de ma kasa amen. Me sra awrade ma wo bi e kwama wakoma so de no
o ma ne mmere mo ma e wo yesu de wa amen e send them wa brata ko to fire number no send them friend na bra empa ibotu aso den Hello. Hello. Me ba je first o ka se friend fa. Ya friend me kodo na me ka se free amodo. Kodo enti o. Maduma nyina say. Me boanya me aduma pa so no. Ye papa na ye me bone. Maduma nyina say. Do nya me aduma me boanya me aduma. But na wo tre me ya. Na pressure. Obaini me ma won kasa nche uti. Eye niema bi ene yakeka bom na ye say ti yawo. Ni nyina ne say ye peso wo hwe ase wo krisosu mu. Na wo ba mu ye den. Ebuo. E chenja mo bra na me nchiro niema bi na ye wate. Bra na oba wo do be hu say ai ensuo egu ahodo wate. Enti bra me sere rade mo enumre onfa ne nsankan so woni da so mpa asa ena na do awrade gi ne wodi nchira won se sawa bra baba e wo yesu dim ti amen. Hello. Me ba che fro se o ka se friend fa. Me fam kitin ka rasi close. Me ba che enti o. Paso me ko to jo na me ya ka me ko dem ko to ja me ya abo fa. Me bon pai ba before say me bon pai obi ofra and radio ka de ba e kwaso ba ye TV so no and the radio so no mintimi nka sasam na nyade en kire no o se e wodi enti an sohwe ba e de wodi enti a amane ba na en sohwe ene amane ene yare e makwa wo ti ase pa and aya abebu asem na maka kire dio o mutie me no e kire nyam wa bra na yen se rade ma obi di mikotodwe no wabubu go obi di mani wan pe kire kwene na ni ayedai efra sa na de bi ate me sire nyam ma kire nyam wa bra e take ya na yen se rade ma wate me do se rade nsa ho biara atitiri kotodwe bia e na me sale e wo yesu ni wa je wo yare se wo yesu na e wo yesu di muti amen. Okay. Hello. Hello. Me ba che fro so ka se friend fa. Ba che me na nje ka se free akra. Na na enti o. Me my wife and be serious by who can source of the bomb pay manana. Was it the Neguno? Anansi. Yeah, yeah, a Trenamwa, a Sunday. Branamin was your panka chadia branamia de my wanting. Panka chadia bramigam, Mammy Biba, Forest and Pibo. Sunday Biano. Wound what the church, I didn't quite anaba. And over the time, the less be a Miyamano. Miyaman, also, or co-private are dear and one will be in this. Wow. What has when on Nam Combe Brusuna in the Juma? So, certain have I have in account. Me Obua, Obama and Chaya. Michelle soon do what in the says, and me, Yadia have a Jarua, Yadi Jaro. What you say, it is your 2 years from Yambo Sunday Brawati. Now, a radina me so, but you don't say Radinsa. And Nancy Biara, Goo Biara, and Name Dominica. And what yes, or they will say, amen. Amen. Okay. Hello. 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 Me pa chane, ya fro so ka se friend fa. Me ka se free grandma. Me pa cho yenti o. Me pa cho me lo ko bo. Ya me kan se nya me nshira mo ka. Amen. De bia mo ta me polo mo. Yo. Na me kwa chi me am de me fa to ho am pa ye no. Oh, woman, some ready. When you are says, oh, come on, a train number you to yourself for what? Now, catch a man for say, Apostle Acheampong say, Obia member sponge be why. Miss Ramo, Obia baby. No to media international. I will use to Miss Radema. The arcade should be around. And a dream, a man above for me, the Akenya. Ever yes or never. Ever Jesus Christ. I don't need amen. Amen. Hello. Hello. Me pa che fro so ka se friend fa. Me pa che ya friend Augustine na me se friend kwanza. Augustine yenti o. Me pa che me hia ya le sa me ya le papa want me hia ya le sa. Oh yare. E wo me pom. Oh yare, o di ende yipa me so ma me hu wate. Baby, o jira ni na rade me hu ade bi nti bra bomo de bra wate.
nada nkransa yentu kwan si yetu kwa abrochire krasa yeko o te ase amanfo twa take it kwa abrochire kopa yaresa enti nkransa ya de eye kwanteti awate mesra radema Radema na wode endosoma ti wa yaresa kofo wadansi die e wo Yesu de wa adumrinti amen Okay, hello. Hello. Me ba che France ka se fin Medina. Can you say boy? O free Medina Boy. Okay, me ba che yenti o. Me have your stroke on stroke on the side now. oh bra also Accra on no that be no boy Accra boy and what Accra Medina aboko beside no yeah Sunday mami unu wo amasama wate amasama bacha you bo pa ka shama what the amasama for me number no 0244 no sa number no na frame me mama da lesson wate amasama Sunday and me ya soro wo amasama and Tuesday so me trust ye cancel e wa amasama eti fa number wate me sinama stroke yare bia me twam e wo Yesu Kristo de wa in the name of Jesus everybody stand up e wo Yesu dim ti amen ofa obi na so hello ne la no so ese me ba che France ka se fin oso ka se free manso da tano yo yeah yenti o me ba che ntie TV no why o tie TV no ndi ya mfa foforo hello hello omo mo tete me ba che France ka se fin because friends Accra trace me ba che yenti o so a bibi ama intikam family intikam yeah it is the same one pay mama side your man ho ententan o yeah ententan fa wanim if I try it yeah because about Ukraine mo family in the same one pay mama oh me bon pa ya ma wate e tere na bo ma me hu wate if I try free Accra and the Sunday sia me e wa masama Accra ho na me ya soro Sunday why oh if I try to meet mama with you return what's what thing o so to obi nche what to obi nche yeah okay me bon pa ma me srama e bra obenya ho no wa hia ye why me sra radema o ma na ni mo nyam na di ade biara chichiru biara e na me sansana po biara e wo Yesu ne o e wo Jesus Christ adumrinti amen hello me ba che France ka se fin me pa che me nana ya me ka se free with you nana yenti o odium de se ye krum so fu fi o ba nana ya oni audio nana ya o papa oh come on nana ya o se nyamo mami wo mami no how mo he say akomo pese family akom nana ya o e che nyamo bra na ya nsere wade ne nyim fru so wate me pa che so fu omo fie erade fam so o ma me no mo yi ebra na me ya soro o take no odium abosum omo tiri firi aprade radio so 70 minka e chere nyamo nana ya o de siam wate me pa che so siam e chere nyamo o take police station botanic why me pa che so and erade enkama wo Yesu dim ti amen baba abrante na me ba mama din kan fa number e bia no biti kem na opel number na fa number ni ntuja me ba just of number ni 0244 844 917 and 0534 591 166 and 0501 0501 781 1
150 ubetimi afre so for na fe won na twetwe nkombo so me abotre ma me na la ne so ayese ma me nkom anim hallo bajo se I'm cousin could get no one per man. It's one of the number 9. As I know, Mount Summer. Oh, this is say a bomb pie Mount Sanctuary near about. Hallelujah. Me pato uni say, Papa, Mamma Cassie be a bro with Nassum. And I been say, I saw for them call for session. You may be that type of way, Unimiana. Minimum, me, what for the solo calamity, sorry. Who can't be sensual soon? Ah, and you said the questions when you go sample. No, I may try to compare Miss Solomon. Oh, almost summer rabbit. And I'm a cost was said a mount. Oh, my Acheampong war. Now, elbow what I say. So, would you mean not here? Come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. I remember what I say. I don't need amen. And send them one battle bra and trust what it. Oba, Mamma, near maybe I'll call you so. I dear Jarry. I'm breaking your maybe a frozen one thing. Hello. Hello. Me baje fro so ka se friend fa. Your friend say Anita Takrade me pacho inti o. Pacho me from na me pacho so friend. And I'm a vampire, Mamma, so Yami, I want the amount. Yari, Pierre, well, you're free more. Come on, Yari, took her. And what, yes, or never. So I had a sa. And what Jesus Christ did, amen. On to what? Hey, and then you call the next year. Hello. Hello. Your friend, so can I friend fa? Who can I friend? Takwa Winnieberry. Me pacho inti o. Oh, yeah, from me vampire, oh, yes, to them. Radem and so yes, is here. In the name of Jesus. Kandorobo Sinderiana. And now what do I answer? Testimony in land in a month for free. I had some one. Young for full chat. Hello. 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 Me pacho first so ka se friend fa. But I mean, there is some What say? Okay, tell us you. But you can connect them and from the one I'm Mommy, me bacha wodi ene ye wi a frem wate na men kan se bi ntiro na men ntiro ade bi na ye wate everything count so for ya brana ya brana ka so fa corner mo bi a friends ye course ni na be ko so nti yenti o ene me catch no bibiara se media me gibibi adi what you say when yankopon de ahama mama ye ye de bompa ye sre ayalesa oje e de manyankopon ma me oba ye ho a wo de ne se e se ye dwar ye ma ko dwar ye abanya na ho ye dia ye de be mo what you say ye ntontwe bosum ni hwe yankopon what you say etinda bo house next week ye be dey ye be ko e se nyambo ye to ye nsafro bia ye wotek botanic I wonder ye yempa bo e kire ye shase 8 o'clock me upon 11 yare bia no how bia da obi aso bia no ye to ye nsafro enyam na me yo e ye yesu ne be ye etimbe to me nsafro bia so obi anye de embra asama me ka kire nyankopon ma nyina no no after Sunday no akra na mete akra Sunday ye wa amasaman wodu amasaman ya wo de ofre me number no a number ye bobo bona frame ya metro ba bia ye dey ye wo obi otie me wo ba bi o wo abrochire nso a number no de 0244 no ofre sa number ofan ko WhatsApp obi nyame enkomo biara o pese oni bi die bia no ye wo adaji di ma wo biara na me masem atwa to no say ye to yan safre nyankopon ma se ye seremo o me sponsor bi e do de wo akora me pese wo ye dey wo kan wo ase bi be so o me boaye na wa nim se and the radio so ba no TV so ba no enya asam ketewa ne nyame ma be boaye hwe
me ma no mutie kwa so no on sa adanse a omode ba se nipa bebre so omanya omayaresa nyame ayeme odi ayaresa difo ene obi onim okumase bi anime ya sorry meji ayarefo guo hallelujah eti omomwa yen na yensu yentimi mbra so na urade mfa yeso ma ona ayera no so nyankwade ewe yesu dimti amen amen etam ne pe bi aka ho enti no bla be so yasene bi be so yasene bi o de fa kakra bi abeso so na fe ye vento etam ne bi nkan na etam ne so amaye number ne 0244 0244 844 844 917 917 me pa cho number yam bibo ye WhatsApp ubetimi a chat WhatsApp bro for mo fa sa number no 0244 0244 844 844 917 917 and 0534 0534 591 591 166 166 and 0501 0501 781 781 150 150 ubetimi afre number bia oni nyame nipa atwetwe enkombo sofo ye be na ye be ya ntina ya nyi de twato ne yen so oh masama make nyina na se babro kan wase ji awrade Yesu Kristo di na obaji no fiefo nyina nka dia make twato ne se nyankopon ba bia mfa nse ne tirim se onyame wonto obi anye den entwene na obi biara obeba ne nche bia no obeje no enti enwene boni a waye ho Yesu adeboyefo nti na oye den obae enti mesraw dia make nyina ne se etsena yeto yensa fro obi amra mesia ye wo ewo tech botanic wo ye obobon pae erade na me yensa so eba ma woje aba na Sunday so no amasaman onyankopon ba yeto yensa na ya last ne se said okay no obi am sponsor bi e meboaye na nyame adwuma ne ntimi nyedai enkoso me number nyina eye mobile money obetimi ye dai e di bia fa so na obi a odi bi ba fa so abeboa bia no onyame so ma ne bre enye koda onyame besira no adom nti amen amen me bompa ye twato me sra erade ede ma obi biara onyame anim onyam ene ne bambo enye kese ma obi biara ene de nyame ensanto bia so o ma ne wo sa enye kese na wonti na nimu nchina no so obi yare a ade enche no onya na yaresa afa mi di studio ese erade nsa emu mpadimfo nyina me jadwuma wura se erade nsa onyame nka no akodie biara asori bebotia sa FM station TV dia me jira Yesu to me domini nyawe Yesu da me so nyame to me se entwimfa ho bone se nsu a eyire nante se nsu eyire na nante a obi antimi nse ne kwade a sa no hokoro nya na dwuma wo Yesu de ba obi odi radio be ko baby oba ye na dwe so wo ka se de na me sro nyame to me se entwimfa no so ya domini nyawe Yesu da erade ma studio ni radio MP wo hwese fanda nyina wo Jesus Christ dem hokoro me da wase se na de wo madwuma die di kan nyina abaye kunimdie amen wodom nti amen amen so far so into ubetimi a friend number no 0244 0244 844 844 917 917 ubetimi a first of all and 0534 0534 591 591 166 166 and 0501 0501 781 781 150 150 ubetimi a first office si afi won na twetwe nkomo mumfa kwa ni nyina emfemfa sofo so na afi munini nkomo ne bre no ayebe wasore nti mumfre no